Hallelujah. Adofo no munya no ade nyina angel na bo no ministry. Ewade na me don so de asem ebe YouTube. Ama ye na etie nyina de check ho se be ya Kristo Yesu ba me na wo ye nifo. Na asem ne kofa ba nyina ne se asem ni trade botae pa me de asem ba bonten se knowing Jesus as your personal savior. Fa Yesu Kristo se wura okra agyenkwa. Adofo no na ene den so Ewade wo de na onam ne dom so de ma me ne wo. Na ansa na no ebesi trase ne de ho hyase for de nsa. Tumi nyinera ne ebre mu yeda wase. Jan ho hya won sa se Ewade ebra me ne adofo titiru ene enintini o ma ho fefo eba bekase. Eso se man fa ho rase na me fa eni die ese na me so ma se me mra bontin. De adofo tifo so hya won sa se Ewade mesre se me fa ko panya semi. Na me won nyina tie ne ayo a me so ba yi nifo. Da wase odom ti amen. Adofo no ene den so de Ewade de maye no ebi hu asem no wo asem ti ade ne se First Samuel chapter 2 verse number 25. First Samuel chapter 2 verse 25. Say God will judge him. God will judge him. God will judge him. Adofo asem nyina wo First Samuel chapter number 2 no, verse number 25. Na ni nyina ne se na o kasafa odifo bi efen Eli. Na Eli wo mamie no. Ena wo sanya abofra efen Samuel. Na Samuel de nim se Hannah ba. Hannah kobo mpa ye Ewade anim to mane ba o ne bebre Ewade. Tina sa Samuel yesu Ewade anim. Na Eli manum ye no ne de o se no ye hufo. First Samuel chapter 2 no, okay, from 11 to 17 no. No say ni ano wa ye ne se Israel for Basilo no ba bebo afode aduane afode am Ewade a ebra omudi nam anada sen esija so na wonu anam am Ewade no na Eli me yasma na nkwada se monkonkogye me nam mre me ma omo noa no mukọ na se wona wo bo afode ka kire won se yesra mo ma ye noa Ewade de enwi ye do de ama wa waso mudi umkura foko efe na dina umudi wura nam no mu a dodo bi obeyibia na ye kwakoma sa mranti na debi won so ma base ye pemono mamonoa o musi munya apotire o si debi sa mo afa ama ye be fa the force o mu ye sa na nia o kai fi 22 no kurampo dia verse 22 no eba 25 na was enso na Eli abo akora na wote ade a na ne ma ede ye Israel nyina no nyina se de woni ma a na oba be ehia ye ntomadan mo adwuma no eda adofo no was woni won da no ka kire won se adenti na mudi sa nsemi o ka obusa ne ma no se aden na mudi sa nsemi adofo no enye se me ye papa chen wonti na bia a waka se maami wo kama ni mana ona ebetumi fo ana da bi Ewade asem ne kasa kire me ne wo wo se papa ne frɛ ne man busa wo se aden na mudi asem etisi yi se man bi kura be ye adwuma wo ehye ntoma den ho no ma motimi ne wonda Onyankopɔn kuma fɔde na ye kum enam ye kum de mpa fɔde enoa ana ye hye ama Ewade no ɛhɔ na mudi adi na ko wuro mo yi mudi mo ho atinka meti mempe na Bible ekasa be 24 no si dabi mema enya tinka pa na meti wo ma Ewade ma ye den efom adofo no Ewade kasa kire me ne wo se yenya ye frɛ ho se yekura asɛm no ye ka asɛm no e me ni abrabɔ so efa enam ye nso e me Ewade emma etimi gina yi enam ye nso e mo obi ti asɛm no a wo hwɛ abrabɔ e ka ho no e na kɔ no se wono so obeti Ewade asɛm no de abɔ ne bra eni adofo no enam wo so e me Nyankopɔn man ana Nyankopɔn asafo efom ana enam wo so me Nyame asafo obi timi gina ne na so
Awurade asɛm ɔkasa kyerɛ yɛn na ɛpiri mu Eli ka kyerɛ ne ma no sɛ dabi mo ho atenka a metie me mpɛ ɔdɔfo ɛberɛ a wotie asɛm yi ɛhe na wotie no adwuma bi bu na wowɔ wohwɛ ama adwuma no asɛ yi mpɛ nnipa bi so na wodie wohwɛ ama nnipakuo no nyinaa asɛ yi anaa wokora de woyɛ sɔfo wohwɛ ama nnipa a wɔwɔ n'ase no nyinara akɔ sɛ yi mu na tie deɛ ɛhu ɛwɔ verse 25 no wɔse na sɛ obi yɛ nnipa bi bɔne a Onyankopɔn bɛpata ama no sɛ onipa bi yɛ nnipa bi bɔne a Onyankopɔn bɛpata ama no so wɔsɛ Onyankopɔn bɛpata ama no na sɛ obi yɛ Awurade bɔne a wɔn na wɔbɛpa kyɛw ama no ɛnso wɔntie wɔn agya ne ɛfiri sɛ ne Awurade repɛ ɛko adɔfo no ɛberɛ mu deɛ na me na wobɛka ɛfa asɛm yi ho sɛ ne bɛsi ate ase asi afa so sɛ na me na wobɛsi ate asɛm no ase asi afa ebi a wotie a bɛka sɛ wobɛbu agotia wotie a bɛka sɛ nyɛ wo na bɛtumi foɔ na mmom ɛberɛ biara ne Awurade nyɛ wofa no so de afotuo bɛ nnipa nkyɛn ebi a meka sɛ woyɛ pani paa ebi a wodi mu ebi a woyɛ ɔhene ebi a woyɛ sɔfo ebi a woyɛ asɔre pani ebi a woyɛ asɔre ba ebi a woyɛ nipa titiriw bi a obi ntimi ma w'anim ɛtuofo nso Awurade kasa kyerɛ yɛn ɔkenkan English na 1 Samuel chapter 2 verse number 25 now say if one man sins, I'm reading from New King James Version, if one man sins against another, God will judge him. But if a man sins against the Lord, who will intercede for him? Who will intercede for him? So be ni pebi boni ani Nyankopɔn asintemu. Oh, there be jai unua. Oh, jai oba. No jai manaka. Wɔsi obi yɛ Nyankopɔn bɔne a wan bɛpa kyɛw ma no ɔdɔfo no ebi ate sɛ wode wabrabɔ deɛ wode yɛ no wɔsi wa na ade wo ho nso bi Awurade kasa kyerɛ wo wɔsi Awurade rekasa tie Awurade rekasa tie Awurade rekasa tie Awurade rekasa tie o ade chi tie ade san tie wonyame na asɛm Oda senitie adofo no ohwe a utimo se nime nyina di adanse se enche na de waba na eba na Onyankopɔn adwuma no a odofo woyɛ no se ne fata woyɛ ne se obi a wasache na adwen woyɛ ne se obi a wo wabrabɔ mpo etimi twedom ma Awurade adofo no anase ye ne se ne ayɛ pɛ edabi bo akatua kɛse bi edi mi na o me enuanim wɔsi Awurade yi da bi asi hɔ nom so bubu nipa nyinaa ten adofo nom to wosoma Awurade ana wosoma abɔde ana wosoma mo ahonyade adofo nom ɛda beduru no sɛ de yɛmpo yi nipa no yɛtɔ de a ɛnkyɛ na de kro no ayɛ dada ma yɛ ne atogu ana ɛde akyɛ ana sɛ da bi hɔ no adofo nom wotumi tɔ de ade na ɛfɛ ne pa ha bedu kyerɛ ne yɛ ofɛ bi adofo no de wonu yɛ ka kosi nyinaa ne sɛ ɛda bi ba yɛ nwuma si yɛ ne sumo si yɛ ne hemmo Awurade ɛbɛbu yɛ ho ate na so obu ate na nim Jesus ya wɔse da no ebi a bɛka so media na dem bi kora na ko yɛ tonsuo wɔse yɛ pobe yi na wofu ama asama do yi na wofu ama ɛsɛ base Kristo bɛba no wawu ya twensa kyerɛ yɛ wɔ nyifo ɛna base Yesu bɛba so na ɔbo nyina bɔ abrewa kokora ɔdofo adwensa kyerɛ no obi ka wɔn te ase tina Bible say kai bofo wɔ mrante blem ansa na Awurade da nedu sana da bɔne na ba adofo no Awurade kasa kyerɛ fa nipa bibiri so asofo kukudam so sɛ yɛsa kyerɛ yɛ adwen na ɛnkyɛ na de wɛba na ɛba ɛyɛ no kuro adofo no na de yɛhu paa wɔ ɛyɛ Malachi ma yɛnkenkan Malachi chapter 2 verse number 9 number 3 Malachi chapter 2 verse number 3 no wɔse hwɛ mesɛe mo aba na mabɔsɛbeɛ mapete mo anim mo napɔn na sabeɛ no na wɔsesa mo aka ho akɔ na mobɛhu sɛ me na mesoma ma wɔde mmara yi brɛ mo sɛ ɛnyɛ me ne Lewi apam asafo Awurade na wɔsie mapam no yɛ mo nkwa ne asomdwie na mede me ma mo sɛ mo onsuru na osuru me
na medinti ne hompopo no kuremrada emrada monum no kuremrada monum nanso ne busa se me no mienu a agye ato ye ho se ye bo sempa kan ho de wuro no adofo no ase no kura we nu enne sofo ka we adekye no wo ye we eni adofo enye sofo pesi na me pese me atake wo menim de ekina me so meye na emom no Awurade etumi no mienu fo a na mo me aye aso ati se Awurade etu ye fo sa sore ma mo me anya aso nti se Awurade etu ye fo sa sofo a asempakani a osomafo a kyerɛkyerɛfo a mo me anya aso nti sanso wo se wo de wodim odo embra ne ma wo se enka wonu mmra da wonu mmra asomdwe nsem no kore wonu nkura nimdie nso odofo sesi ehwe wo ne ekọ mini adofo enjere de oba na eba mo me nyara yirifiri mo me ni mfiri en ho so sanse da no fa chemi nya adwuma da no me ye sorry nya adwuma dia eni adofo no eni na asem yi bei mo me fa asem yi ntu ye ho fo se be ya Kristo ba me no me enu enye de enye yiraba ebre mo nua de asem yi be wiye wo se eni tu ni mafo se me ma atinka mtiri mo ho mempe na se nipa eni nipa nya Nyankopɔn esi wontem na se nipa ne Nyankopɔn nya wa repa chewo ma no 1 Samuel chapter 2 verse number 25 adofo no ne ye na me no watie ya kan ye ya kyerɛw onipa ba ye de adwensa kyerɛ asɛm na brɛw menue fasem ya nantio ya kronkron na ya kronkron menue ya kan ye ya kyerɛw onipa wasi menante saka ya kronkron na ya kronkron ya kan ye ya kyerɛw onipa adofo me na me no wati tibire me fa Kristo Yesu ayi wura ye kraje nkwa intimi srese ebra ye pagya yense masemi kasa nche wo se ne wo ya enye no bi obi ntimi nka bi so obi ehuni enso rade be bi obi ewonim tina se ma ben wo yi ye pagya yense fa Kristo e ma obumfo e mo akoma ha obibiri sanse nim da no ne nim donko to si ye nwen ene tibire wonu ya pagya nensa ti wonso so pagya wonsa ne fa dwensa kyerɛ ne nkwawurade anim na moburu hu Nyankopɔn Bible se ne nsɛm hwie ehu no adofo no yetimia anante nanim no kurem na oba me ne wo ya anya yiraba enti birem de meka me di wona ade odi ahye ho ka se ene dey me Angelina me gitum se me yidbon yeni na mentime nyime ho ti so se Awurade gyeme fa me bone nyina akyɛ me na ti mu fi ne enti nyina ho Awurade bra wo de mbone akyɛ me Angelina me fa Kristo Yesu yi me Awurade me kraje nkwa na mabra bo me posura Awurade me so mo atwe me di won kwa mmam na de maka ho tiefo so ofu na ba ma anya yiraba me da wasa wageme adomti amen adofo ebire me ni wo fa Kristo Yesu afi wo nkwa asore bo mo de kwa asore se wo kwa asore nso na afi wo kwa no fikyire nso a bo mo de mu ani mra ho so sanse nim da pororo mini adofo na se yi we dia Kristo ba ibegina ni mo adom ye mo mpaye idimafo ye Awurade ebire mu ma ye da wase se ene de akwanya ba ma ye nso so etumi aba wanim abefa wa yi wura me bom mpaye se Awurade ma odom firi soro medom ye wo homobro ne entena obi ti asem no yare ya yare safo so obi ti asem na nyema be bare no Awurade gye no Awurade kai no se ne odo ye tie na hu ye mobo na Awurade ma nkokwa hode mo ye chido bitimi nyina wanim no kuremu se be ya oba ye nya yiraba Awurade me yenuma ho nyankoso Awurade ne yakoma hwehwe ebre eja ye poma wi ne srese fa domboy ma yensanka ne timi fa nanto wanim se ne yese ewo nyame eja oba ne honhondim me da wase se bremu amu adoya be ne atra fa honhonko bo ye chido Awurade timi gina ma wo ene edi akire no ebedi de nye wie o nyame eja oba ne honhondim amen adofo no Awurade nhyira mo da foforo Awurade de kyɛn ya ibehia de nyame da wase mo aba